adofo mama kwaba ba mpomponsio TV so ne masan hia mu nua osebonsu safo kantanka ya eta freno teacher kantanka no na ne masan hia no na na otwetwa mu ye ka awareje ho asem awotwe we ya yesimoi ye beka ekwan ben na efaso a yegu awade aware guo no eno anso ene esafra no shiriguo egu shire enti enne de yehia ya na ye beka aware guo ana shiriguo eho asem empempi ubati na enipa mienu a ya hyeda atnase aware fefefe no we di na ma se yeja aware ekwan e faso ware no sa kwan no a na faso egu awade no ana se yegushiri nananum se aware egu nkuro sa aware egu nkuro dia ene na kire se aware jaye ansa na beba no esese esi nkonwa mpanimfo tenase ehwe asem no mu ehu dientia esese aworeguo no eba ebia na ye moye mante abante ne ababawa anti no ma bi wo kra monte ase yi eho no no ma kasa akire mu na ebi wo a empempi no ngoma akekare se wo mu begu awade enso nananum kasa kire nti yetena se na so we de anya sem bia wei yemfa ngu awade na aware na gina enti ushia ma emma mpanimfo bi ana memma mpanimfo bi na wonu ka omo aware sem mu asem a omo timi ka shiro se susa no na eduru se na ere nke pese yegu awade na ejaya awade na nananum kasa kire ye na ejaye ansa na awareguo ana shiriguo beba no esese ensem esisi wa awade num ensem a kire se yesomu a enye yie na enye baako enye mienu esipi ansa na yehu se saa na oma we de ye ho hwe a enye yie nti no yentrase na obi amfa na baby na enoma esese yehwe ejina so egu awade no ebi efiri mema no awarefo mienu no bema no fam no no ma esi wo ho a oba betimi ejina so se de ekoyi de mintimi ena oba fam nso enoma bitimi sisi ho a bema nso timi ka se ono nso ontimi na nyese wontimi a ufiri mo hyedam a na wasore se mintimi enye ne sa egu nkuro enti mema de no ne fam no ya na bi nso wo ma de no no ma bi te se sadwiam ega se obi sadwiam a yese wo tu nsawe bia o aware no beba so no kra no na onim nsampo no na onim nom kra mpo a bia kuma bi afi de wo tu nsawe saa no ye ade a yetimi gina so ka se mengware biom etwere bia na bema na ngasa no ontimi enyem oba no ana se oba no angasa gine hu di se ono de hwini no ho na bema no na bibi ewo no ho nti ontimi enwo ebia omohwe se o mpra bi wa ha waware pen kura na nso bibi sa emade a na oba no ehwehwemu omo ye no ensi nti no otimi gina eno nso se onware ya aka mamu ne titiri asante mamu de ukọ ware a esese be ma bo no homoden chen oba ewo sikasem mu ndi ube ma no oyo ho se o de o kwadwofo onka drenyo
enti wonka den yono na mudi hia no oba no timi gina so ka se da bi ompe kwadwofo na oba no bema no nso so wamfa buo ama onse no ma oba no maame umuno oba no papa umuno oba no nuanom sebe ne namfo kura wamfa buo ama wo ma mema no bi kura timi ka se de ono ne ne namfo aye ti se nua no na oba no a wo sebe unim wo mu no ono de wo mo aye ne nua no wo ba na se wo ne nam wo mo so a etimi eye se yenyina so na bema ntimi ka so ompe biom ana oba so sa ebe hu na bema o sori ana osiwire so eboro sa mimu mensenom mebo meye eno timede awari guoba ebe hu na bi kura wo ye se amroba bi na ode hu asie awari enu mu no epie se okwa akromo a eno nso etimi gina so oba timi gina so ka se ontimi se oni oyire no wo ho no no obehu na one ni nua ba ono oyire nua na osan akofa na mpra eno ka eno ma yigina so dindindin gu awade no eno bi no enti obema no efom de no ebi nie yo sisi ya yaka ebi afa ne oba hu bema ho a ompe na de awagya ye ba no omintinsi ede na oba nso eya bema no nso betimi agina so se ono ma we ya wo ye ntimi nso mentimi ngwa obiom yo eno nso edu ho no mo a eye oba no bema bia pe se oba be kire ne se obu no enti ohun se umbu no a na je se wo de sieye eho na wo be kire abufuo akese eho na wo ka hwe epono ebomu eho na ye pata wo ba bia mpata de enche bia na wo boafudi a na ye be ma no tibi ngina so ka se ontimi no ngwa biom obema de nka yehunu ye wo ware utimi ware dudu bia wo pe wo akanfo amamrem ntitiru asantefo amamrem nanso oba bi wo ha ono nso ne koma ntimi saade no ohun se o ne namaso a nananum nkotena se enka se wo mu gu awade no se be ma ewo one nammaso na emum oba no atimi ejaya awade no otimi de ba dane nananum mpanimfo se sade be ma no te na koma no ontimi enware biom ebi nso ana be mai osusu ukwakrombo oka kwam na yenim oba no kra na onim afi de obeware wo no wahu ohunu saa otimi de koto nananum anim mpanimfo anim se ontimi ngwa biom wahu se feku a obo no krono na obo nti ompe se wohu se oba basia na wo wensa anonso otimi jawo mane yeye emane meme famu nyina no etimi ka se oba timi ekosama ne kunu se me kunu menene da na o hepieto na je se ade a moya ebema ema ba no bema no wani nye ho a na boroso a oba timi gina so ka se ontimi ngwa biom bema nso so timi gina so se mene me yire nso yekoda mu a na me yire ababoso ni nyina ye kana kasakoa ndi se ode beto mpanimfo anim se ne yire ebaboso na da anonso etimi
ejina so se be ma no di bem so ogya na yire emma bi wo ho a omo pentokwa mantemo a omo te no omo bia ko eko se omo amfa mbom kura no a ayi akutiabo ne ayi ye keka ho enkrofo ho nsam ka ya ekotwe enkrofo me ba fie ho kura ne ba ko sa nsam no koso a be matimi kase onware biem oba ne se wo so mu ukunu maame ane ni nuanom ukunu fiefo onkuma umu wo mo a be matimi gina so eja aware se ebeto ho se wo oba no mom na wo nwo na be ma no kra de se ofa ba bia wo amana yeyi am ye hunu se onde otime wo na wo nwo a be ma no nso de base ne senti ebia menwa bi kura nka ho me de me empower dodo me de ba ko pe no ana me pe na emom ontimi mfa furu no de ene me nso me ngware no a eno nso nananom etimi egitum amane gya aware se ehun se be ma no nso okwadwofo a onka drenyo a oba no ye kan wo mema de enum eno akro no asan wo ma ne de mu se oba onka drenyo eno nso be matimi gina so kase okwadwofo enti mintimi ebinum kura eya ma no kodu se ne nsa no mmọ nsa no emmo no je se oni maduane no a kane no nso nananam nyina twahia ugu kunani mu ase etwahia oba aduane ba no munna twahia no madidi abom etoda bia ma no bi etimi nu aduane wo muni maduane no ase obi de ba etimi piansi nchen na di ya twen obi oba foforo de eba sa na je se wo de ukunu hunu se ugu nani mu ase eno nso odimi ga se enko ne enko kire waduane no anye sa ene ontimi na yenhwe se sa ne ma ya kan nyina ekwan be ne be fa so a ebe kwa kodu bia ebe gina so se aferi yegu awade anye se de yekekan nyina eba ya na akogina so se ugu awade eba yekọ wonum a omota awade na chi ekobo mo amane se de yekoso nie no mo akasa kire de asam no fa no ho na akasa kire no etimekọ ekoduru oba no abusuafo ho ne maame no ne papa no ho na koso a no ma ya dansefo enti afi de so afi de mokra ya temo nka motete yani kra ya tiwa nye ne yaware no ya tete mai enti ne sare a yensi ngonya no bi ho no mo yesi abusua pani anim na wafre omo amotawade na chi no abetena mo bi na efiofo no a papa fam mame fam no mo hia na yaka na esese aware no gu a na agu esese enikwa ase egu a nananam nim se de wo mbefa so aka no etimi kura aka se wo kotena mame ho kakra wo so bema kotena papa ho kakra na yenhwe mo na yehwehwe na se enhwe a anye yi a ene ne ye jatum se ene ase aware guo no eba ndi esi ngonwa na edi asem na asenie num no edane aware guo no epie asenie num a ene ne ho ana ye bebusa se ye ho de be ye bia nye yi enti no mu mienu no obi de obi ka na obi de obi ka ekwan abefa so a obefa obitua ne ka ma no o mu befa so na obi enso enye eka ena obi de obi amaye ajapade bi abomu ana eno nso onu behwe se ansa na ware no beguo no na esese yehwe ede de da eto de da ne senti no ena eto da bia na yekase o
ene monte montam ebia na saa no ma ndi no asan abeka mo abombiom nti ne nananam se awade egu nkuro nya se de yekeka nyina bone a wohu ewo oba no ho na bone a wohu obema ho nti nina na se wo de wasore se ugu awade se awade no gu mpani anim saa no a yegu hire na oba no bema no ni nua ma nom ne kura hire eno oba no a yeja wo no ana wujaye no ubetua sire no ho sika hire sika utua enye bibi kakraka bia na obema no ni nua ba kura hire no na ode gu bema no so oba onu no de awajaye no ba ya onu ibegu no oba no nso na de awajaye no ba ya onu nso ene ibegu ni hire na ni nyina no hyireguo no de bema no a ni nua ma ene gu hire no si yegu oba ne hire o si yegu oba ne nua bema ne nua ba na sade na yewie no na sese ensa epia awade no mu se ejensa awade je no mu no na nsa wom ekoma oba no papa nsa sansa no yesan de koto ba bia eda nti ese ede ne nsa akoma no na tse ankoba se saa kwa no so ene afagu aware akwa no bi ho no a ene se ubohu na obi atam nsa okwa ose okodu ho ma wan se yenye kire se nye saa ene egu awade se wo wasoma obi se won fansa mra na wo akra ukura nsa na odeko akukoduro mu na odeko ifie ho se odiko jae aware ono monye gisa na nanom mpanimfo atenase akasam no amanasi agu ansana ensaje ewo mu ayaje na se awarejaye no kogina ase bema no awo mu a ene ya na mpempi no awareguo no ba oba no etenase onkonko ware prekope otenase be abosome be miensa na ene kakra ansana obi be sene pa ayeye sentini se bi kura be ma na oso oni ni jaware na one ne nyam enti ese hwe animu kakra ansana obi eba waware na emom se aware jaye no ko gina se awo mu a ene na ehia se obetenase abosome miensa bia se enim dada se yete ho enum nyina bibia sa ene ho nti maja wo de a na ade eche na obi so opeme a ntimi ewa no na yefra bibi se yesum oba no so oba no be man ne ja no so onu no ja be man no e manu sum oba no sa sum no ene se be man pe sika kakra na ode ama oba no se yentemate na we amwa o ewo de se odwadie na wodi o se ade bia wo ye bia no amwa wo ye kan onu mo transi di asem no ma egu aware no se so ntimi mfa badwafo enya nkoa onu mo nso kane no de behunu ye bi ne se upesika eba ame ye de to ebi akrezin kane na eso kane ana ne a check krezin na ma wo mo mudi edwa wo mo edi asem no ebi so ha manches ebi ono mo a bibi foforo ya ye chede di mu adanse ese aware no gu ye no
de ye di gina so ehye mu kananie na nsan de ehunu ne sa obehu na aduru court nka ye ma menem ne papa no de ye wi a etufo bibia da ne kwa mu bibi na ba ye na wade aguo moda so ye abusua nti obehu bokwa akoto obi ne na yire dada ewa yiase omo bonkomo na be ma no timi kosra ne ma na oba so timi kosra ne ma amfa sa akwa no so na ko wie court awar jaye anase enamafo awar jaye anase cancer awar jaye sa no ma no ya na etutunase enti ade a ensuan firi enne adesuan mu titiriu enye se awade egu nkuro no se etrase edi asem ebuafo ansana awade egu mfiti prokope engu awade yemfa asem ba kope enyina so engu awade ansana awade begu nso enkaebo ene kasakire ekọ mupa ansana yesom na nso a aware guo aba yo na yede bepema na dasane nso afiada bia na yihia eye adesua no nti eduru so a monka hu se wo hwe no na wo share na wo comment na wo like na wo subscribe enunum de international kasa ya twero no wo brofum saa no ma no ongo tunu wo computer no so se ya twero ho se che ya twero ho ne se share angase kan wadwene ya twero ho de ya twero ho ne se comment no che se kan wadwene like enu so che se o pe ade no ade a wutie ye no ana adesua course no wo pe enti share comment like and subscribe na what you say ne me da mase no aseda kese na me de ma mo amunya adaji tie ye mo amantie nso mfrefre mu nuanom no mo nso ntie bi na otwe bia yeye nti na what you say ne yebekọ asem foforo so na aseda na me de ma